na wam de abunchichiri de amadehye a ewo bunu mantem no anyina kasebo a yede bremu mu nsem atitre wa adibie enie mampani abedi eche Dr. Laji Mamadu Baumia ene wo kasa no o se enie ye godu ede kwaje fam wo no consignment edi kan o sapa Abusua yesika samne yentoto yanwo pani bi din susu e mama pani na nado dan kwakufado wana no fa second ofri ata say debt exchange program no nchese no se yesa atena se ne ya hwere bie wa enkebebo apa so for pani bi akasa o se national cathedral no ayesie ne usika yetuama contractors no abeya kwamo twetwa so sanse mu nya adwuma bia na yesu yetua musika saa no ha dwen pa na prophet kusi boaten so de krata babonte chesemra so dwane wo mra so yefie ma desia wo mo no tonga baton pesu so nsema wo kade fa no no watene nyina na mu bie no no so ye nokre onmonya for Francis Menu Adabo se ne babai wa esi wawu a de nam social media no so no nokra bie ne wewo mu abusia de bako pa mantem na branch bia wo kum ne yire a ehon sema kwakwa bebrebe ne kokot ne kosi senie ye bako pa mantem no yakwa di nkomo kakra fa ho adehye wa ablekuma abase ena wo mutiem se wonum kwan ena fensam so bridge bi o wa age agu no emperifo mremu abusia nyuma de matu fa sabefo bia no ye ne dakwa ayi Bruno East mantem ne mo yate se Bruno East emperifo hyase a omo ebode road den afa bushfire so ye beko no mo yakwa di nkomo afa ho wa brempa professor chairman ponsan wotosumienu sunya fie prehine na wa yanwanwade bi akase boemu obete abusia weni afufro pini akekese ne se kase ba bia wo bia na nwumre ye ba ne de aba besomo wa dwenche no nsusu fa beka wo wabra o ka wo social media platforms a wo nyina so o Facebook wa aha Sompa 93.1 FM Facebook ya Sompa 93.1 FM na YouTube Sompa TV Ghana wa dwenche no nsusu de bia bia no ma igusu a ye be kase no ma mo ne be kenkan ede amam ye kam se kase every Sompa 93.1 FM so kumase ene ne nkwado no ebekwa akofa Sompa 98.9 FM so sunyan ene ne mpotamum medede ya bo amalibia boga nwumre mene ohini ni ama krancha dazo asofo mami premeni asantsemai ajemi atumu atumi din foforo woba pa amesa kase bono enie mampani abedi eche Dr. Laji Mamadu Baumia sremu sejata woteso banwoma so ye nyansewura the digital mind wana waka say Dr. Laji Mamadu Baumia say God wa ya ka se de kwa kwaje e fam won no eye adwuma de mo my Ghana kwa aborofui wo mani ni godu emra wo mu sika akọ ye hurisi ya hon ni hurisi ya hon God abo ene ye ka say fam go nko ya be pie wo mani mo yesu hanwa ya e wotema porto 40,000 metric tons ene nanu kwasiada oginamo so afa wo wensase wo ba de no do de wo de hyemu amaye so e bo sa amane mampani abedi eche kasa 74th annual new year school University of Ghana Legon ene de aba betu dwa wo kiremu se yenhwe ekwampa ye fa so ayebedi edwa se wo man Obadi and no radio party as a muso ede amayen. Na ye gold way. What we read it and swa. Ye two good one, Vincia aheno. Nansu saying yena 8.7 tons 2021 ekone wie ye no am yenuti o man so Ghana no so pa man ya etu gold wo na wi aman mako edu ewi ase nyina no top 10 no ye ka ho bi etu amotena ase din no se Mummy kwan a ye fa so yi ye kwa akoto fam go no a ne akwa akokari America dollars ne ye ho akere ya kere ne ye akwa akoto fam go no ne ye de gold nso akwa nkrofo ma so ne akwa akoton sika ye boka na ye de to fam go afie bia ne ye $3 billion ti do mo ye nie adenti ne ye fa ye gold no enkwaje fam go ne ma na fam go ne ba bedu a ya ton cedis e de ama ya de hia na cedis no ye de eno to gold no ne di gold no ye di akwaje fam go no aba ekoba sa kwasi kwakwa hwetente dodase se betete se ja betom se ye de nwo ne mamane be sra so yen efa ye ho yentie Dr. Laji Mamadu Baumia. Take the case of gold in Ghana. We've mined gold for over 200 years. When I looked at the data, realized that our total reserves of gold in Ghana was just 8.7 tons at the end of 2020.
2021. The largest gold mining, one of the largest, we are in the top 10 in the world, but we had not accumulated enough gold to build our reserves. We looked at the other side of the balance sheet. We export gold, we import oil. The cost of oil imports is about $3 billion a year. So we asked the simple question: why don't we, since we have always got pressure on finding US dollars to buy oil, why don't we rather reach an agreement to exchange our gold for oil and then sell the oil in cedis, then use the cedis to buy more gold, use that gold to pay for oil, sell the oil in cedis, and then you don't need to look for scarce foreign exchange to buy oil, which always leads to a depreciation in the currency. So with this idea, we said, let's do something that the textbooks don't teach you. Let's do something that is out of the box. And this is why we said gold for oil. And we quickly looked at this and we negotiated with the suppliers of oil, who were very, very excited and happy to receive gold in payment. Thankfully, yesterday, Ghana took its first delivery of oil under the Gold for Oil program. This is our test cargo. This is the cargo to test the framework, to see if everything that has been put in place will work. And by the grace of God, it's clear that the framework will work. And if that should happen, we are going to save a lot of foreign exchange and reduce the pressure on our currency. Dr. Alhaji Mahamadou Bawumia Mampeni Abediachiri. Abusia yanto so na yemfamo free vice president Dr. Alhaji Mahamadou Bawumia na tena ye na yemfamo enkonsem fufurumum. Abusia mamoni tu yansem ababesin senwiem se mrasebe gani o mrasebe gefie ma dehia wo mo north tonga baton pesua so honorable Samuel Okujeto Ablakwa ebo eye papa prophet Kusi Boateng so bo se eye krata ikra na day TV so abusia momra bonte na mo making ka bia oba yi TV ne so a uko Facebook wa Sompa 93.1 FM na YouTube Sompa TV Ghana na sa kwa du ya mrasebe gani o mrasebe gefie ma dehia wo mo north tonga baton pesua so de bo papa Kusi Boateng a wono na board of trustees and penimfortie so mo nhwem yensi national cathedral no wa church for penny e ma board of trustees no papa na HS nsem ni nyina wo de krata ba bonte HS wate ni nyina so na osaso wate se mrase ogani no e de krata akwa commission on human rights and administrative justice a yetweniti aka ne se shiraje wo de krata akwa wonum se saade na ekoso no a wono mrase ogani fi se katasehye dwumdie kanka ne poeni sikedie bi akoso a wode ne nsa tenetene papa Kusi Boateng so no papa Kusi Boateng de krata ba bonte chese wate se shiraje mpenimfo bam na okama manse nyina te se sansem no a Okujeto Ablakwa eka no nukro bi anim eyanim guase ene politics ya wo mo eye ene opeso de no ba be forforemu na okama manse nyina te se na djuma wo ye wo National Cathedral Board of Trustees ne so no efin ene nkekawa bi ani ho wayi ne yam se osom ne man no de ne kra ne nipadua abafode e de amon no ene ho adwuma ene wo ye no se eye ne de se honorable Samuel Okujeto Ablakwa e de krata akwakoda Ishraje mpenimfo se asem na ekoso no ene ne odi aba betudwa no omomra no mama fifim ene dim ema bamu enhwehwemu wo se ene de pa na waye krado sa bribia Ishraje mpenimfo be frɛ no obekɔ na ne wonim enkrata adanse enema hodo a o se Ghana ma de hye etie no wo de bekɔ akoda Ishraje mpenimfo waye krado sa bribia o be frɛ ne bia obekɔ no so okade asoso se Ishraje mpenimfo yo mu nhwehwemu a wo mo eye no a wono so so ehyebo se emrakwan bia ye wo so de honorable Samuel
Samuel okujetwa Blackwa efa so no wode ne ebefa so no kama mansa nyina so ate se we no emuna bam emma osomo a wode esom ne man osomo a wode esomo se National Cathedral ne yebetimasie no ebia ekwa kubuna bam wose emuna bam da obekoso a no afiri ne yam wafiri ne pem wafiri akoma pem ede ne kra ne nipadua abafode ama ne man Ghana no asom ne man abibia o man no so no ebeton sa frɛ no waye krado so obeboa asomoman no nti wo ye krata efri prophet Victor Kusi Boateng Pa Chapel Sofo Penny ifri na tena ye aba se ensemu a onabo Samuel okujetwa Blackwa ka ni nyina no nukure bia nim wate ni nyina wasate so de krata akwa Shiraje mpanimfo so omunhwehwem waye krado sa bribia Shirajefo ebefro ni bia obekọ no kama mansate se nukure bia ni asem ni mu ena wesusu a ababeto dwane emuna bam so da obekọ so a no asom ne man na amua bia wo so de boa ema National Cathedral no yetimi esie no yetimi esi afri honum Yetua kasia boni so National Cathedral nsem kro yada na House of Penny onu na da Lighthouse Chapel International no Bishop Drag Edward Mills eno de abetu dwa wo kyerem say contractor wo si dan no America dollars $9 busumi bia da ye de ma no ano ode papa ne tituru ni sabre ya wo men ye gina ba bia nsese ye gina esika sem nyina da aye bibia wo ho no Bishop Drag Edward Mills say free say wo de asobo fam si ebetu onyankropot asefo so dan enfinhye nsiamu ni abusumi bia contractor waje $40,000 nanso wo nya adwuma bia sanse wo mte wo twen se ebenya sikabum bia ye besia na wode aye adwuma no osusu se ye mpe kwan fofora wo befa so no be ye adwuma ode asem we tudwa wo bra wo tron krata se wo ye board of trustee member na we die nipa ye adwuma no wo bra wo no na ekanti wo de adwuma die nyina dan so e de akonkɔ ho wo se wo mo bobo foto fan raising gigi sika na sika wo mo je ye no e ka wo mo boye eni sika wo mo JS wo mo bo kakura achen sika wo mo nyaye etika be ya wo mo fa kwan foforo so se ne nsode o ankura o won me nsem obi o eno ebebo apa won de wabie na pono mato se abiri bia da wo mo beba so mbeje sa akwankyere no de anije enso ede bema wom Papa Drag Edward Mills ena e ka sei se Ghana fo e won nsem bebre ya wo busa enso edifa dwumadi a ye di a ga America dollars wo pipi aduasa ena akomu nenso ase nintentem no e wo fom Abusuya safe no abeka ho ayegusu e ka mo se Sompa 93.1 FM enwumre no nsia kase ena nsam no bia wo bia na yegusu a ye de mamo no wa dwenche no nsusu e fa beka ye ho wabra o ka we social media platforms awodo no nyina so o ko Facebook wa aye Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM na YouTube Sompa TV Ghana wa dwenche no nsusu o de bia wo no ma yegusu a ye beka se ne mamo no ye bekenkan e de amamo ye ka mo se ye ka se so efri Sompa 93.1 FM so kuma se abonten so no ebebumfumpa na twa pesa dada no ho ye chi akwakofa Sompa 98.9 FM so sunyan ye nto so ne enfom free National Cathedral enkomonum ye enfom ko my Ghana isi kasam no ntoto ye ho mama ne tua se no ho nkomo a ene gu apaso enkosi so my Ghana nkomo no a ye ne IMF kosi broni hwentente ye die no ebesi po na CPS ta no matam sika ne de abere ye de ene eja eno ho a ne ebetutu na sere ne abasa ne yawa wamu a amama hu ne yekọ se baby ejina eya ban hyehyɛ ya watu din se debt exchange program wa wode eba womu a womu bondo bekikemu ehomansom na sese yakwa akogina sese ena amso opani bia wonim de efasika sam no ntoto ye ho a wasa so kire ho de University of Education Winneba opani Samuel eye Gamali Gajo ene Sompa FM nsem twefa di nkoma wode afuto koma mampani na nadodanko akufu ado wachima PS be ma boada wone no afa ase kenofriata se baby ejina sese de senkeja nkomo ko no masa babio ame atena se ama mpanimfo akwawerewa akwakobusa brewa keka niam asie ni aplase ni ye asa ye nhyehyɛ no foforo a enkebeboa pa na we omudi be de ano ɔhye na wahwe a amanfo susu pinu a eno munyuma begugu
aban ti se o de bai na ke enhihye anka mpese mo bua na yeti eka na ye de so no unity threshold no 55% as a middle strong income economy no this year na 105 but before obey this and so ye strong consultation aban ye no bi o Jamaica ye did that but mo take close 1.5 years equal 2 years mo consulting obia obey accepted and mo di 2 months na mo de sign man but me say aban answer that am plan say mo ba be control say mo ni I am staff level no starting negotiate here I am for no the proposal we buy aban say okay say sadia ye fa proposal we buy the shefe on the dia tuma the consultation na anko ye consultation na o man ye into this over obia o ye party betting no ha si anko be announcement and na ma sisi no go for twetwe twom ho a ye dia na aban no o mo ni amafo ngini you cry because ye nyina ye ni say economy of Ghana is stable enye ne asem na me can feel coming comata the economy is predictable if you dey yi juma ya no pese obi bi kakra to for that now obi di sika kakra ko to what they akoto aban bonds and ye nyina ye ni go human financial books ni say auto aban bonds ya si hu e what we dey on sabeka we dey on sabeka we dey on sabeka on sika so na sisi ya dey arrange the battle if hu e what no tank kan say open sika ni ya and I say open sika can better aban pache kakra obenya nti hu no ban nti hu na obenya no kra do interest rate and I do the FN say inflation rate now then say aban ni among friends because among for this kind of auto bonds with the idea say this kind is you know that you BBC no more police can know the idea no the abo especially pensioners especially managing for funds with this it is a balance na only among for engine and as a result of mismanagement by all previous governments of Ghana because Mukovo Botiano Bani somebody scanning no fine you know the acquire the football this is here Botiana do 105% of your GDP now say it's in a phone and say already obey the cost in a phone now what you tax if you almost salary so in phone now my bread or more than many kaka so the top bonds are that you do the challenge about is that you do the after this year no say that for institution buying any individual board holders no engine ye only fund managers no to engine ye or Sompa 93.1 Abusia nti we your penny Samuel Gamali Gajo ya wa beni wo sikasa no nchetu ye ho wo sa so kire ho ade our University of Education Winneba na yete ne nka no mrashe bedwani a wogire mu ma de hia wa hafano Southwest onmanyamfo Francis Menu Adabo en wo kasei ni nyina da ye nanu wo jahwirehwire ya etomu ewo apramo ase wo bra na aprosi atraye nam so ma prosi ni a ye frene se be fia sante wone ne yire ne ba wo mu nyina da hye wo jamu akowuo social media defo ya da ko hu se emfoni a na edwaguo ne baako ababa wa bia ne basini na aso enso ka ho se onmanyamfo Francis Menu Adabo wo ye ne baba ya ne baba yi ni Ghana hakro wa America Columbus Ohio wo dwene ne ho na papa yi se wan ka bi shemu na nkrofo frase ma ne ya akwane hyeden no wasi wansu frɛ nya wo baba na etwa gu social media se wawuo no no wase ne yire de asɛm no twa ne hwe wakora won so de etia yawra wo sɛm papa ne ba nwuye ne ba ne tiase no onim ne pakora wo koyi ne ba ne mfoni enso de beka ho bie se wono na prosini wa no a wahye no se de etwa na wo kora ne se ensentwerofo adwuma fie bi wo ho a wo mo ye ade bi sei a wo mo mpache wa ngan wo mo fa story ne nso mra fo ma ngan ni nyina nya de papa wone sompa ene twetwe nkomo yi we pictures no a o display no a baba no a ne ba etini na so a wo share atare pink and white scrolly ewo nkofo screen ni nyina no eye me ba a oni Ghana hakra owo Columbus Ohio US na sa kwasiada no a to renchem si ye no ano me ba no na ne ba na osini na so na nya 1 year nti o mu kwa asore enti me meje pictures we na o mu twa wa asore no o mu de to asore no website na me copy pictures no na me de to me status o me ma me nana no afishia pa se wonya 1 year enti
ɛyɛ me nwanwa sɛ anadwo no obi frɛ me na adeɛ yɛ akye no ka kyerɛ me sɛ ɔma me yɛ akɔ na me ba no wɔhunu sɛ me ba no da social media kyerɛ sɛ ne kunu yɛ police ni na wɔwu ɛwɔ adwe so a ɛyɛ gya na ahye wɔ mu ɛyɛ awerɛhosɛm mɛma abusua no a wɔm lusu police ni ne ne yere ɛne ne ba no nyinaa yɛ akɔ na onyame mfa wɔm kra nsie yie na mmom ne yere no ɛnyɛ me ba no a me ba no deɛ ɔwɔ US blogger no a wɔpost to saa message no menim baabi ɔkɔnya me ba no picture free gye sɛ sɛ wamfa bɔ me wall deɛ a ɛne ne bia wɔfa wɔ charisma word ministry na ɛwɔ Columbus no ankasa social media platform so menim baabi ɔkɔnya picture no wɔde to hɔ sɛ ɛyɛ ne yere no a ɛnti maame frɛ Kesbinfoɔ no a wɔn post to adeɛ no early morning no ɛka kyerɛ wɔn sɛ picture wɔn pulling it down because ɛyɛ me ba mehu sɛ ankyɛ koraa Kesbinfoɔ no pull down the picture afei ɛkɔ awia no na sɛ social media handles ni bi akɔpi dada meyɛ sɛ TV3 ɛka ne news na onua TV ɛka ne news ne nyinaa ne nkɔfoɔ frɛ me ne yɛ ma me yɛ akɔ ne ade me so me ne me yere ɛwɔ Accra ha nti ɔbaa ne yɛ basaa ɛnora but me frɛ yɛ a wɔn pull it down it no me try sɛ ɛkɔ anwummerɛ nam sɛ adeɛ no spread nti no mɛma saa press release no ama amanfoɔ nyinaa ehu sɛ ɔbaa no a yɛde na to hɔ no a amanfoɔ ɛma me yɛ akɔ no yɛ me ba no nwui a ɔwɔ aburukyimɛ mu nti that is what I did yesterday na ɛna nɔpɛ yi so many media no kora wɔ mu ne sɛ girl na wɔhyɛ pink and white ne deɛ wɔyɛ me ba a wɔwɔ America na ɛnora we called her ɛna ɔno mom ɛwɔ social media na baabi wɔ hɔ a ne yɛyɛ no rest in peace na ɔka kyerɛ nkɔfoɔ sɛ ɔnwui wɔte ase a wopray sɛ social media foɔ no sɛ wɔn de nsɛm kɔ akɔtoɔ for the press a wɔn nyɛ due diligence ankasa because adeɛ wɔyɛ a wɔn ayɛ no wɔn akɔ so me ne me family a great harm yɛ akyɛ sɛ amanfoɔ frɛ yɛ ma yɛ akɔ wɔ abere a yɛba no te aseɛ it's not the best me yere ɛyare nnora because the way a ne nneɛma no kɔ no na ayɛ sɛ no ho kora yɛ hye wayɛ basaa but me being a politician no me try sɛ me handle nneɛma wei nyinaa with care but I was also expecting say 11 FM stations afrɛ me nɛ ama me yɛ akɔ na Kesbin FM no ankasa wɔn post adeɛ no deɛ obi anyɛ ready kora so ɔbɛfrɛ me firi hɔ so I'm very very worried na me feel sɛ wɔn hyɛ dadeɛ a ɔma me hu because the man hyɛ da na sɛ adeɛ wɔ yɛ cinema frɛ mu aka kyerɛ me sɛ na asi ma issue press statement ama other stations frɛ me na mo deɛ mo ayɛ din deɛ a na kyerɛ sɛ mo hyɛ da sɛ wɔn hyɛ da so deɛ a my lawyers will write to them na blogger kora na ɔde adeɛ no kɔto wɔn kɔ kyerɛ me anyɛ sɛ they will have to meet me in court because wɔn cost me a lot of pain. On Monyafo Francis Menu Adabo Afano Southwest. Emra Shebejani. Abusua yɛmfa mo free saa nkɔmmɔ no ho ne yɛmfa mo nkɔ ngomasua wo nsensɛm mu kakra na abusua ntete ya Sompa FM nsɛmtwɛfo yɛ tete ne sa tena ya ɛhwɛ ɔman ngomasua ho nsensɛm so afa prime bi sɛ ɛfiri ne koi Ghana yɛ senior high schools ahodoɔ no ɛne yɛn to aso school mu no ɔmo de bibi ɔmo ato din sɛ Dean of Disciplinary Affairs ɛkɔ hɔ no mu a ɛkɔba ne sɛ bi akwadaa na ɛkɔ akɔyɛ nneɛma ho sɛm a ɛsɛ gya yɛsɛ hwɛ ne yɛntwa nkwadaa ya mai ya ɛkwadaa nyinaa yɛnyɛ wɔ mo abra wasi yetete wo mu no womo ade womo kwa akɔtenetere ho na akwada no ene ya frɛ na busa no yenti a woda sa subambɔ ne die ne ne asodwi wo no mo de akɔkɔma wu num ne ba ne sei na Sompa FM nsɛntwɛfo ye ne sɛ ne ye mo mpiri wo mu a wo ma bere wo ngomasua wo nsensem wo mo hye wo ho ye kɔbusa wo mo sɛ sɛ nsusue we ya atene ye hwɛ wo man ngomasua wo nsensem so ede ba no mo so mo sɛ nie Ɔpani William Boadi ɛyɛ ɔpani baako a wɔyɛ adwuma na sɛ Educate Africa Institute wɔda no wɔne Sompa FM nsɛntwɛfo di nkɔmɔ a wɔkyerɛ sɛ mat na yɛ hwɛ ɔman ngomasua wo nsensɛm so ɛnyɛ ne sɛ de foforo bi ɛna ɔmo tam de aba ɛwɔ no mo deda ɛbra so sɛ Ghana nkwadaa no yɛtia wɔ mo na ɔmo yɛ asɛ bi ɛgyimi dodo baaboro no aka sɛ sɛbesɛbe mpredua sɛ gyimi ɛbata akwadaa na koma ho enti aso aba ɛna ade bɛwɔ yɛ firi ho na asɛ wo no pensu ko school ya ntia ya mo etu si yɛnya akwadaa ne saa no so yenye wo mu wa bra wo se tete wo mu a ne yakwaye anase ye bae na afie nkwada ne kodi president yatamu a na mo ba beka Ɔpani William Boadi the new GMP Ghana Education Service kwanafa no no mbeso mbefa so isan say that dean of digital committee o mo kan wa semi yo hu bia e wo o mind we mu under Ghana Education Service ewo digital committee dada and within the digital committee no ye wo government and council experts move. If you tell me that you work near high school, SRC, digital committee, and we got some people are not on the life. I can't kind like young couple when no moving about boss kakra. So the ever old school. I say you do SRC level na engineer where they are called a school digital committee through our house master and after house mistress. In the school, yeah, what SHS and after junior high school, primary, digital committee. So there's no need to make the new because more comfortable because one may dean of design committee and I say
discipline in the school and in our schools. Baby, I didn't so one find a while. This letter, and man now, another punishment now, a small system, and not a young revise. Now, you must say for me powerful. Now, young say, I had PT, I had at the self one hour for Omuku, yes, Omukina, Nankata of Donald, woman, and I'm not back. Community and control and Mofana and say a yes discipline in them. Now, so you're confident, Dean of a discipline committee, another discipline, ever seen Sompa. That is not end. Even if they want to refer to the current matter, every year, Diana for a similar year, not a more tiny, I'm reference to the past one, 2020, you know, a seven of NBDR. And then, you see, the designs of the my you say. When you say the cost is a mobile phone, it is years when we don't have that sort of mobile phone qualities in our schools. It is about 10 years okay. To tell me a seat of a phone, mobile phone sent to school. But yes, only the mobile phone to school. If you come back to the moment, you cannot mobile phones out to school. Meaning, you bet you on the papa, I somebody because then will be living a life because of how we use social media. And that has become within so a source of income. Our dear creating the moment of phone and army. Me, I'm no say every month, many can and yet 1,000 Ghana cities from a year one website. And I am using mobile phone. So there are so many things I was saying. With me, I'm not funny. So, phone now. I didn't know how big the out in your password. That's all the thing. It is an amazing year. A question, but I had one that. This is very committee that. And a committee that you are committee chairman. So, what they are doing is not new to us. You have to be more advanced. Abosuancho Pani William Boadi a woye adwuma wo Educate Africa Institute ne yete ne nkano a woye ne se matna ya ehwo mangumasuo won sensem so nkwa ne se ya de foforo bi eno mo sa akwa kokukru di aba e wo hono mo deda se no wose yehye mu kena ne yema ne ye adwuma ye na nkwada no so mo se hwe ne yantia wonum amirim wo mu bie wo no ehunu se nkwada no wose yetete wo mo sense yekoye enwo mu yeko ablekuma abase Unity Group wamo can do any enkura e kan bomu ko ga West Municipality and crime ena wamo sre aban any alaji awoye MD ma Pacific Filling Station eno so Paradise any manimu no ano and some so ana any drainage e ka ya e kan oduma any ablekuma bomu no asai enti wamo mehwe na ante magi executive member di ma ekuei wose sa bridge no wo ablekuma ni oduman eni man ekwan no enyenyenyenyenye ntia koma wo hawpa abeda ade hia eti empatem wo eno so na wose enso emwa biada esese wo mo de boa no communities no wo ma ye wo ma fam die nyina wo boso bo no anu de bi ma alaji wo no ye MD ma eye Pacific Filling Station ho se papa isi de sa bridge na ma contractor se contractor ni nya adwuma na enso mo contractor bia enunti ablekuma abase Unity Group in ya woga West Municipality ene wo mo trole kakra ekeka kan wo no ho se empanifo entie wo no masem na ade hye na wa baase no wo mo sem no bi eni e wo area no ye wo road bi ekopem every hakopem Oduma road ekoma here itina bridge bi wo ho panifo se alaji na esen ka oye bridge no sisi ya hwele ni ma omba Pacific light Pacific filling station papa no ya hwele ni ma omba nti x-ray na ye ko panifo ho na na panifo se ye be ma na abeye ansa oba out no oba se ye be ye ya ye convert ni de ekika hu ni nyina e de ato ho afa communities nso ya boa ye hu ya ye contribution kaka house to house because every say road bridge na ehia ye no na ye sukufuo ni nyina no na omu use ko school because e free ha say ye be ko krom ko ade ye wan sa park asa obefa o kana obeji usikante ha de shortest way for us it ehia ye ate oso ma ye nye the person a good concrete or see dabi or my yenye so community ni na ya ready so yeah na ya buano ama na ye na nyina ya de ya anso wada wo mo sanso ekasa ya de hie bi enso esre se sabre die wo momra mehwe wo no bridge no ene eka drainage no emfa ema won
Wey busuafo ne adehye a wonom so wo enkran ablekuma abase na wo motiam se akwan a ebetumi aka oduman de akopie man ene ensamso bia ese wo moye ene e country neji no wo monye bosobo no e de malaji yeso no ye MD ewo Pacific Filling Station papai kontraje no ewo no ho Abusia yemfa mu free crap mpene mantem no yemfa mu ntwam mesen kwa hafo mantem no mu na se yete for pa twede amponya nkrompon ba se yado mo hatam no nkumachi ehira mo beka hye ne so a enra yenwumra no nsia kase mu se ya ene de to manim se twede amponya nkrompon ya dom na ketrema da bodwe mo gede mo fusane ya ntete nkabone bia ne yenum pei etitwa no mpesu na wede teta wede so ne ye koba February bosome no ebetu ye se kridi mu a ne de di kan eko ya light bill ya water bill ya tutum light bill ne kra de yesi wo matum be 29.96% and a water bill no and number 8.3% ya February eko e hyase eye adwuma ye say no na so performance mpye 40 simu afo mantem no mo sa adehye mo nso mo na ne eba ne mo betimi no mo betimi sabre ya amanfo kamu kao school fees yentimi ntua book yentimi nto ahokyere ekum nipa kuremu a yesi ye toto light bill ne water bill mu so mu se nie adehye wa hafo mantem no mususu no ensemo mo de to yenim kakra nie media tension no ya tumwa me pechere se ya tumwa me commission ebe kosoro enti me nkoa me fam dia ya ntum na commission no enkosoro esan se na wiase bibia abo ayene obia totona dim enti obia eye ne ho dia ne ho beton enti media se ya tumwa me pe enti ya ntum na commission no enye kase ma aka yasra aban se akankane anu esem wonhwe maye na akankane anu de omonte so maye se edinsuo no guma se de ebe ya yesu ebe yi ato ama yeso ya nyanya kaka akra waso se de edi betwa aduana ma yemba edi betwa yemba so ise mutum a nsuo no miensa wansire ne kula ne yento na ye ba betum se enim de bo se tum ko mo de ba maye enti se mo pass mo muntum ma because nsuo no kula no odin na light bay no so kula me kwa auto prepared ne kula na emfa ye nuru ba bia na mo se tum se ebe ye ne de se mo po mo ye mo bono mo wae anu odin ye fa ye je se watepa tru so kakranti ye nte ye fa so ene ya tete ye fa so ye da sore ya ye se betoto light beam outer beam ne ne keke ka ho no kwasem ne se sika kure ya ye je ya mama atisu ya ensu se ske ya no se mu betum na de hin na ye de betuatua sa ka no abande ba no de ye sraban se watimi ahwa me ate ye so a entumu na ye ba no ye sense wontwentwan so kakra ma ye na se ye ho kire ye pa ebrepam no odbeba ene ye nyina betum asuma ma no na se pa ye timu de aho kire wo ho ye srega na ban ma ompre no ho enye bibia ebe ha ye onya abote no ma ye nyina na ye de a onto no bo pa ma ye na asetran mu enye dodo kakra emfa ma ye se de aban no kasa sano no kwasense eba sana yenso ye ho be kire ye sanse isi anyoma no ekwanenim na se de omo kase yen no adova fo no so yentiti ye fe so emra fom na ya titi so yi awose omo so sa anyoma nyina so omo ntiti so na eno so emra fom se de bebo ama ye nyina no ye ho aheha ye Abusuanti afo mantem no ne yekọ ya adehye ne kyerese ne ba bia ejina sese ne de mpanimfo ntiti so da bani ba kokra de oseyan na no etiti petrus yi ye nyina yesi ya no fia de si wo mo na monte lorry first so ade anche si chinchina wo mo tutututu light bill ne water bill mu nti we ya adehye a ewa hafo mantem no mo go so ne nkwado wo msoso wo nsemu a wo ede to yanim kakra enno no ohene yento aso ye to aso aye kosunyan
Wabrimpon Professor Chairman Ponsan watoso mienu yesunya frɛ prehene ya ɛhɔ ne yesunya West Municipality Bromantamnum na waboa madesuafo be se dumiensa wo mu kosuapo ahodo mu wafa wɔn ho kanso enyinada ɛno yɛ Obrimpon Scholarship Scheme na wo kyerɛ mu emudu de wotua ne nyina ɛna miensa nso de wotua aka kakra bi na yɛ se watua wie wɔka ne nyina bɔ ma ano bo no som Ghana sika afre empem aduanan no emiensa ɛnkyɛ kora ɛno yɛ education festival bi wɔ hɔ a wɔde bɔ fotoɔ na wɔde apɛ sika na wɔde aboa nkɔdaa wɔn mu adeɛ ne nso wɔn makyiri eni bi no na wɔse wɔn sɛ sika a wɔn nya na ɛnɔso bi adeɛ nanso de wɔn sa so suo yi ɛna wɔde yɛ sɛ adwuma no na vice chancellor de ma Ghana Communication Technology University ya ɛwɔ Nkran ɛna wɔso wɔde sika ne boa wɔn ma enum adeɛ no wɔn makyiri ni bi na afɛ wɔsi library ɛne ICT center nso ɛde aka ho ɛno nti wɔse nipa bebree na wɔn twerɛ nkrataa yi baayɛ so wɔn pɛ mmoa no bi ya oguso a wohwe mu na ne tituru pa ye wonma won mu nim science technology engineering and mathematics and STEM no wose safo e so mu wie suku a wo madwuma pɛ no ya na enya den won transfer wo twan ban sense na won man ka se kura wonum so adwuma enu nti ene wode saa emwa yi ede ma won wose dodoa na won ma tworo wa CB na wo twa ne se bum na nso sika wode be kɔ suku no na akoye boachi bi edin emabunu a wo msa kan sika yi ebi ni Amankwa Sylvester, Mafu Kwabena Owura, Kumi Kwame Emmanuel, Bequin Ajin Charles, Okofu Date Emmanuel, Gideon Adoko, Afe Wadame Bismarck, Apia Boatin Ebenezer, Asari Frema Vera, Bennett Ofori Kwatin, and Afe Asari Hazel. Naturally say, a man idiot. Woman ko peso scholarship me ma dodo no a ene ko gina mu anu baba ko pe e ka oni ntie Professor Chem Amponsa Pada yi omo no nyina no akoye dumiensa yes afi no scholarship aye de ma ye Obrimpon scholarship ode ma fi aprema no na nkora makoma dumiensa na afi ede ma yes yenim say enye nkora ya apply nyina na enya aye bebre so ya bo omo amoma apply other scholarships be the say ya get fund scholarship so scholarship secretariat and so the more announcement baba you bit ma bo mo apply na fe GNPC and so every almost scholarship you baba I bit ma bo mo and so you be hwe say sabi o ma antuma nya we no say na ma almost what to nya other scholarship bia you bit ma bo o ma ofo a you be hwe na yet be atu na mo yet nya mo kakra asa ma san kra no enti awfo a omo apply a omo nya no omo kuma to be ifa me doso na obi a ohia ma man no obi a so man no abusua ne nyina tese obi abusua omo eyi omo nyina busuafo e man no mo omo so man no a tese uyi bi free man enye yes na so e de a nye nipa nyina de betimi afa omo abana ye enti edu no de e be ma do no full scholarship a ye hwe nkura no enti policy I say da kro pa me kan na awfo bia wo fi program wo fi program de sa wo ti ho o ma no they say wo hwe say wa wo akra no e be ko school enti policy education for all bia be hwe say ne ba be ko school Way your Obrimpon Professor Chairman Ponsa Tosumieno, Sunyan Fred Prehine, the scholarship power nam so ne mebunu bi anya mu faso twitwiri de ekwa kwaje ntete osuapa ahodo mu no emu nkyiremu eno ne sompa sunyan etwetwe ho nkomo yi mo ko buno East Mantam no mo na buno East Regional Minister ye Honorable Kwasi Edujane na wone ne dunja adwuma ku na hyase a wo mo etutu na mo nkese bi wo Mantam no nyina gya hyehye basa no ena wo so mu suai kon kese e wo ho wo buno East ne mpotamu ne nyina ye se beye na se gya hyehye enkotra so na enkohia manfomfu ye bekwa ko wiase no na nuane ho kwa ye den dia ma omayi eno nti papa yi ena no pay nante ya fastest foni di bonkum na posifo di nifa ne nyina ye se beye na gya hyehye basa no wo mo ebetu so sa Honorable Kwasi Edujane ne nsamtwefo di nkomo a wo cheche mu pa se ne dwumadie wo mu si ye no afa obuno isene ne mpotamu
Almost Bruno East region, our transitional zone, and it's also the breadbasket of the nation. Activities are, I am say, threaten food security, but a bushfire. Na bushfire ba na yentumi am prevent here. I am say, the near be ba enye papa maye. The bini say, it me say, yemfu, we will be to adone cashew fu so many hectares. We be adone mango, oma omoduya ba yere near broni near kaka home. Activities are, bushfires no ba no se bushfire ba etumi se omunuye manyina etumi e de eka na niema bebre ba nipa no akwemu nti e de niema we e ba assemblies se omo fire service on se yo emra ya sheda ho e PNDC Act 1990 a chire kwan a se ye faso a ebitumi a prevent fire outbreaks asan a hihye mregu ho wa wani so a obe start fire kwan a se ye fa so na yede ofaso ni nyina ahihye asan I empower National Fire Service Force on say nipa no so nuru bebia bebre nti omutumi set up volunteers a friend no fire volunteers squads you will be villages and be or towns almost set you map here almost training they are capable so betumi ako ejahye no but akode no aya isa de nya sikan any Wellington boost I betumi aboa nti ne hye mu say they hand over to the regional fire commander na MCs ne district assemblies no omone fire commanders omo districts and municipals no are working together say this fire volunteer squad no omo sabi tumi akabi na omo fight the bushfire no aggressively say ne be ya ahotobeba during this period. Abusuanti we Bruno East Regional Minister Honorable Kwasi Eduja na ne yete ne nkano na eno ache no pebre mu Fire Service Commando wo Bruno East ACFO1 Mrs Roberta Gansen esoso ede futu ekwama akuafo ene adesia wo Bruno East ne mpotemu nyina Nsamano waba abra yehia and also yenenyi obezi dwuma bebre ewo ken abrabo titir yehwe baby a fire volunteers no wa baby o ha car mpo entum enko but obefa mfum na wako wa mehem boot obetum we protect one nan abra wona mahabane mu woreko amohon kadlas a obetum ode twa kwan so wako and also yenenyi pi titiri wo wonu dwumadzi mu no ebonwu de obi pede osiesie na habana ohia wanamboa nti obehia afuna no so a wodi be create one fire belt no nti mekade regional minister na onye ne mpanyimfo wayaze wodam nzamana waza aboa hen nyeda nzamana nkoten so na waza amen waye bylaws a o support volunteers no nti o ma wo enyidado de bibinya eman no anade man panyin no ota honechi mama ipaka etwato nye ihe na ebi a yepede yesiesie ye na sase yeze ye yen ahaban no fire volunteers no obande wo bedi damu dwuma na wo mante na wo wom no mu wo huwan wanye hwan nkasa emboa bia a wode boa hwan no wode baboa hwan memfa wo pe na enko ahaban no mu de ereko na akoye bibi se ofri won sa embo enyimpa kro na nkoten abor embo community na abor Ghana man nyinara Abusuanti Fire Service Commander wo Bruno East Mantem no mu ACFO1 urayire Roberta Gansen ne yete ne nkane no akiri emrante ne maba wa binu mo wo mayi wo masi wonum anaso matu wo masi wo se volunteers wo mokọ akọbọ Fire Service wo Bruno East Mantem no soso no ene so perfect nsem twefodi nkomo wabra ene Wellington butu ene mu aso ene mu nsikan wo mo chichede ma wo mu wieye na ne wo soso de tu yanim kakra nie Ye frame aje ya Roxin efe boyem ebra mo share fire adwumadi ahye ye hu se ye ho so ne pa bebre wo ho kaishu kuku emfude bebre wo ho te brada wo baba ne ye tu ye ho che se ye so ye de ye ho be maman no ne yasom kro ne yasom Ghana man nyina enti ye fantitie mu wo de ye fantitie mu kwan ye fa so a ye hija kwan frama e fa e be dija be hihye be ba na mo horo a wo fa so a wo dija e be ba enti mo de ya fantitie mu a ja ho dwumadi ne ya de a ibusu a ye di na kan de bebre wo ha ne hia ye na ye hu se nyina so na se
yɛhwɛ aban no nti bere bi a bi maa no yankasa yɛfa kwan foforɔ so a yɛbɛtumi aboa nti yɛtumi boaboa amanfoɔ de kakra mode bɛmaa no gya nso yɛtumi de tɔ warranty boot na nnɛ yɛda nyame ase sɛ regional minister ɛne mpanyimfoɔ a keka ho wɔ Ghana nyinaa boa sɛ warranty ɛsɛ no yɛ so hu sɛ ɔmo dwene yɛn ho a ɛbɛboa na ɔmo abrɛ yɛn sekan ɛne mpaboa sɛ yɛ dwumadi no yɛmfa ntoɔ sɛ bɛyɛ yɛde anigye ɛde aseda na ɛmɔ yɛda maame ase sɛ ɔbɛyɛ watimi ahunu sɛ yɛso baabi yɛ yɛn ho kye yɛso yɛboa nti ne yɛhia ya ne sɛ sekan bi a baabi so yɛ hɔ a na ɛyɛ anadwo baabi so kwareware yɛhia bi a motoke anaaka ne nyinaa yɛahunu yɛ maame a ɔno so ba nansane no a wabɛgye yɛano asɛm nyinaa yɛda regional minister ase ɛna regional commander maame no so yɛda no ase na ɛyɛ manigye pii sɛ bae watimi adwene yɛfa yɛ volunteers yɛ na nneɛma no so ɔmode ama no ɛnso yɛde bɛyɛ adwumaden sɛ bɛyɛ a yɛmfudeɛ ne yɛnnɔbaeɛ no yɛbɛtumi abɔ ho ban na nea yɛka ne sɛ yɛbɛbɔ adwuma de aboa Ghana tatimaman na nea wɔmayɛ no so mfa so aba so yɛda wɔm ase nyame nhyira wɔm abusua nti wɔyɛ mmerankyɛ ne mabaawa no wɔn atu wɔn ho asi wɔ sɛ volunteers a wɔn ɛkɔ akɔboa fire service adwuma no wɔ Bono East Mantam no mu ɛne yɛte wɔn nka no nti Bono East Mantam no ɛsɔe kɔ kɛseɛ paa ɔ bushfires ho Onmonyamfo John Ensu Kumi eye municipal chief executive ba disha won wo sunwan ena waka say sefie pre eya hima eni koto krom ekwan no asa brei ehunehuna de hye wo ho no enye se boapaye aban no egusu adaya wo ye adwuma oni enuanom e wo Sompa sunwan ena twetwe nkomo a odi asemi editu wonum anim se wo mu busa se contractor no adenti na adwuma no wache saa wo so ono ankasa wo frɛ contractor na twetwe nkomo ase e kasai no contractor no aba site a ogusu a wo ye adwuma enu nti wonum se saa brei edi mfuturo pa na de abra de hye mo ye hima ani koto krom enu nti wo srɛ wo mo nkoso a enya abotoyemo na wo mo ntwen na enche kora saa wo hawi etu obecha ni doma eye kotokrom asuakwa eye barracks eye yahima krom nyina atese sa kwan no enye yemboapayo kra de ese ye bia yegusu aye de ese ye bia no yetu sa namo no ahwese nyame yadoma contractor no obeyese adwuma na man kwan mu ne se nyame yadoma omo ba beye fa ba ko no na omo wi kwan ama ka afasa kwan no so na eye omaba the other side no maba be nyame ndi bra be wi adwuma die wo ha a mete sasem no na enya de ametina tana so ntimi ye bomodin se eye ye bekɔ hɔ na me kwakotie afri eye mpanyifo no mo site wo na metie afri mo anum se asem o mete ye na no kra na sa anamon be no mo ya betima kire pefe se sa bɔhye na o ma hye no o be ne sa pepe ida nyina ye din sa wo so pa betim de kan ma yehu se o bomodin se o be fa back na ɛho material no omo sha ase a omo kwakotu na omo aba be dia ba begus only that ebia pace na ka ese omo kɔ no na ebia slow down nanso ni nyina chi no na ofa kwa no so a ohu se omo ye fa no te se o de compare the other difference kakra wo nanso medical admit se ne tentem na ka ese ye hwehwe no ka no contractor no adwuma no ye de ama no na o akire se kwan se no person fa so ye no enti me no ye be ma no kwan kakra bra ye nyina yesu ema ye nuanom omo sa kwan no so minim se ne ofa sa kwan no so a dust dust level just unbearable. Onmonyamfo John Ensu Kumi municipal chief executive madisha wo sunwan abusua yanto so ne yɛmfa free sunya abonten so ne yɛmfa nkɔ apoe mantam kro ponkofo du abonten so na sɛmbɛka hyɛ ne nso a ɛno a yɛde to manim sɛ driver ni bi akɔ akokum ne yere ɛmɛ ho nsɛm kra no na agya posifo abamu a mfifi mu ne adeade kɔkɔso ne adeade a yɛntete ne sɛ ɛnɛ wɔm de ne kɔgyina akɔto ne kosi senie yɛnkɔ ɔma no so ani yɛkotie bɛsiefo yɛ professional konkonse ne ɔto yɛnkra ɛde frɛ apoe mantam ne mu kwabena nyako yɛne no enkodi nkɔmɔ kwabena ma adwoe me Joseph ni abema. Me yiri sempom ye. Nakopona adomode ache yen nso. Na abeku anom de ne begina court no. Wo kanen sempa sei se de ade na ne yere de ye no a eno nti otumi kum ni saa. Yo me nua abema mesamba tifo nyina adwama mu nyina akwa babio de maba epoe mantam kropon kase kofodua mu. Na sene a wodi kan de ato edwane ne dai okopie mu ewo eye kofodua eye district court bia court ekwatetena ema me no ekasai abrante fe ne se Hagan abeku a no akasa etimi hwe Yakopon anim eku ne yere a one ne wo ema emienu no ye de no ebegina adaka mu se ne be ya na esendi no ebetimi akọ eso
na ebra yɛde ne bɛgyina atemmuo mu na mpo no ɔkɔɔde ne boni ɛhyɛ aseɛ ɛdi ne dwumadie ne pɛ ɛna ɛme no akasa no prosecutor no ɛsɔre yɛ no ɔkyerɛ mu sɛ daabi my lord na obibi ɛka ɛna ɔsɛ ɛdɛn na wɔka na so abeeku no yɛkyee no no yɛkyee no kwasida anwummere ɛne yɛkyee no ɛno nti ɛnora pɛ ɛne da a yɛnyaeɛ a yɛne no ɛne mpo no nkɔfoɔ bi a ɔmo nim ne wuo no ababaawa gift tɛtɛ ewuo no ho ebi atwetwe nkɔmmɔ nhwehwɛmu no ɛnkɔɔ mu ɛno nti yɛbɛgyina ha kase yɛba bɛbɔ nkura a ɛbɛyɛ den sɛ bɛtumi anya nyinasoɔ papa bi na yɛtumi de abɔ yɛn nkuru ɛno nti kɔdebɔni no ɛsrɛ otemuani no ɛsɛ adaworo ma ɔmmɔ mbrɛ ɛkakra sɛ ne bɛyɛ a ɔmbɛtumi akeka nneɛma asi ani na nnipa bi ne nkɔfoɔ bi a sɛ ɔbɛtumi nya wɔ mo na ɔmo ntumi na ɔmo di nkɔmmɔ ma ɔmotumi abɔ mu asɛm nyinaa ɛtɔ fa no ɔmo sɛ tumi aka ansa na ɔmo asan so bɛpie mu ɛwɔ asɛmdi bia hɔ ebio ɛno nti ɔtemuafoɔ no nso tena ase na ɔde asɛm a ɔkan no to nsaneɛ ani no ohun sɛ ampa asɛm a ɔka no sɛbe wɔ nyinasoɔ bi nyansa wɔ mu paa no nti ɔtemuafoɔ no nso aba abɔnten da bɛto dwa akyerɛ mu sɛ asɛm no watu ahyɛda kokosi January busumi ɛwɔ mu yi ne da ɛtɔ so aduonu sa ɛbaako 31st January 2023 January busumi ne da ɛtɔ so aduasa ɛbaako ɛna ɔkyerɛ mu sɛ asɛm no ɔmbɛsa abɛbɛfrɛ na ɛme no ɛkasɛ na nka ɔmo pressing kɔmpo no ɔmbɛtumi anya bail ɛde ama Abeku Higa ɛna kwadibɔni ne sɛ daabi my lord sɛ ɔhwɛ anyinabasɛm a Abeku atumi de adi ɔno ankasa ne yere a ɔda n'akyi ɔne ne wɔ mma mmienu na yɛtietie akyi nso nsɛm bi a ɔkeka ɛsɛ nkampo no obɛku ɔbaa no maame ansa na ɔkyiri so no wasan so aku ɔno ankasa ne ho no yɛgya na ebia na saa adwen mmienu a aka no obetumi akɔkɔdi ɛno nti yɛfa no kɔpie mu ɛwɔ prison for ɛkɔkɔ mu ɛno nti ɛna ma lord krampo gyina so ɛka sɛ ampa ane na asɛm a kɔdibɔni no ɛka no ɛyade no kure ɛwɔ ma no ntumi no ka sɛ deɛ nnɛ no abusuafoɔ nyinaa ani agye sɛ Abeku Higa na ɔhwɛ Nyankopɔn anim eku ne yere ɛwɔ Kofoɔdua ɔyɔkɔ no court no ahyɛ ase edi asɛnniɛ no na ɔmo akasa nkɔda ɛkɔkɔ mu nkosi January bosom ne de atɔ so aduasa ɛbaako 31st January na ɔmo san so mmara sɛ ne bɛyɛ asɛnniɛ no akasa no ebetumi akɔ so. Na kwabene Abeku yi a wakum ne yiri yi a sese wɔno no ɛda prison a wɔn aremande na 31st no mbɛsa akɔ ne case ne so no na ne ma no ho na ɛhwɛ wɔ mu ho na eyi chop money me yɛ de ahwɛ nkwalaa no sese a me no ɛkasa no ɔbaa no a wato aya no wɔ nsiade no ɛyɛ Abeku ɛyere no gift tete no ne maame ne ne papa ɛna ɛhwɛ nkwalaa nti maka sɛ ne nananom ɛna ɛhwɛ nkwalaa na nkwalaa no ɛnana ɛna ɛhwɛ wɔ mu ɛyɛ ɔbaa no akasa maame ne papa ɛna ɛhwɛ wɔ mu ɛna adeɛ baako wɔ mu no koraa sɛ ɛbrɛ Abeku ti ase no ɛdan a ɔmo ti mu ɛnɛ yi a okun ɔbabaawa no wɔ mu no ɛyɛ Abeku maame ne papa ɛna ɔmo dɔ cabbage ɛwɔ bɛgorɔ ɛna ɔmo nya sika na ɔmo de abɛsi dan no ɛde ama ɔmo so ɔmo ntera mu ɛno akyire no so ɔmo asan so ate sika atɔ Toyota fish yi bi ɛde ama no a ɔde twihyɛn afi Kofoɔdua ɛde kɔ kaso a ɛno ɛna ɔmo didi ɛwɔ mu ɛno tututum sɛ ɔbɛrima nankasa no ɔba n'abusuafoɔ ɛna ɛhwɛ no ɛwɔ ne bibia a ɔyɛ mu ɛno nti ɛna ama eku a oku ababaawa no akɔyɛ bibia a ɛyɛ ɔmanfoɔ nwa yi paa. Nti ɔyɛ bɛrima a wakɔ aware pa ɛna wakum ne yere meboa sa pɛpɛɛpɛ wamrɛ kwabena yɛmfansi wai yɛda ase yɛnua kwabena nya akɔ ne yɛkɔ ne nkyɛn wɔ apue ma ntam abusua abranteɛ Abeku wɔne ne ye ɛna tie wɔma wɔ mmienu akum ɔbaa no kɔsɛlome konyamuka nyinaa o deɛ nko bitiri yo oh yeah position nini what nini eh siasa no Asante mantemu na yegyina sabre na yewura Simon Semensa ne soafo yenya ne ntie se ne wɔ ECG Gridco enom kɔhwɛ safia ye frase sen na wo mudwuma ye no wo no mu frase na enua be ma kwamredu na wo de eche hello Kwame redu na nem problem ko ya no de ne kopie mu oyin ni mame no wase emfamra Asante mantem se de wedi ka aka no ene osoafo hwe Asante mantem wona brusi ma ose mensa ebo anan eye na adwene se ene obefa din foforo kra ana
tibia fufuro mu na wayi na djuma afia yesi mu afi 2023 mu de on fe nya agwo kra na ni nyina na se ohwe aban enyuma ahodo a ewo asantimantem hadum a ono ne nsa dani nyina so na hwe so ma djumedi ni koso ma aban no enya de obedi ni enti na ne wa fansantrafo adi nechi na nyuma ahodo a ebinom etise urban roads na federal roads na Grico UCG company limited highways authority yes edumekure nyina no ona bo ne centralfo efa wo mo so nyina ene wo di nkomo maako na nkomodi ni nyina no wo kire se afi sabia afrese wo ye n'eduma no afi we di wepedem ne nyina no se wo ba wo mo nchen a na ono ama kwan ama mo hawa mo wo no maka kire ono onabo enu akire no dia amanfo nka mo nyanyanko mbebisa no na ono so wagya man centralfo na so centralfo ebisa edumayefo no na edumayefo no so no dia se mo so yi ano ama atmemfo no so ekuru no omo so e dia tudwama ni nyina no esesa adwen enne sa ekua hudo be yumi na minister enne centralfo nanti mu na yidi mu akote enne omo di nkomo na ube bi ti se urban roads no a mini aba se oman we mu no wugi tu se be bia yeja to ho se kwan le be ye ama ye no uhwe kwantempo bi ti se efiri kumase ko nkran no a saa ekwan we no urban road omo ene hwe so na arawose na wo mu ni se mpenifo a wo mu hwe ginebie nso akire mu se ekwan ahodo efiri kumase de kopem nkran no bari bebre ho no manka mpenifo ja to ho se emilipa mu no ayade o mbetumi aye enchechie ani ne ma ahodo wo mu a ebetumi aboa na nso betum ne dodo na na boni be se omo inkrochi ekwan no a amakwan na akoye fia te se owo enum eno mo wo mo kora ni ntino mpenifo nhwe na mo na acheda so wo mo be ye bibi wo kwanti fi no ehun nchen mu no akwaji permita omo nhwe se bebi adi no wo mo ebetia ko akire na emme wo mo duodi da atom bebi ade am omamu ani na akofa akire na akofa nkwanji bebebe ade ba ebiem na obekra so a ebi wo ma ni esi sanboard kakraka ade ade kwan ni nyina inframa bone hutupe na emuri na abaje kwan no mfu anhwe yie mfu anaka bi semukura no a na abebolo so sepo akopo yeme ade aba efendi a urban road for eso ade kan no na wo hwe o man yi mu so a ye na tan ye district ahoro no municipal ahoro bi wo mu so a fida votes na wo so o mu hwe saa ti de nyina so eno nso so no wo mu di o mu di e wo man mu se o mbehwe ama saa nkwan kaka nyina no etimi aye adwuma wo mu ye example bi kire se barakasi kwan yade a eye fida good na so ye ho adwuma na no mu wo hwe sabia na mebi atwa mu na nsia ekoba se islamic fo kofa we ni bi ba ye no wo se ehu ensem nyina no yade a se wo mutumi hwe no mu esiesie o se anche kura bra ye gwa dampare ayi ndotom sika de ye ahma ansemu no wo mo ankasa behwe na afi esiesie no atumi akoso nti wo mo de to yenya mi se ni se omo modin amesa adwumadie no anche bi animani no omo ma baso na omo ntumi anye sa adwuma no ema no nkoso wo ba bi koso so a omo so dwumadie no ti ya na tie omo so high tension ahodo ana se enyima hoɔden kan ya ye twen afi akoso mu ana aboade edi aba miamia no omo so kire mu se batme ni no ade ba ko omo de hye amanfo so pa ana omo kan ama ata amanfo asum ni se efi sa breko high tension ahodo na se no dodo na won so onagege won enema ana se wodi won ne mesisi ase ama ha ade no ene so omo nhwem ni nyina no omo nyimfiri ho na efi breko yi de se obi wo ne class a high tension ni bi enam ho ne de omo di cathedral ana se arenade giri sa kwan no ama ase a ya na etu edi mfuye ba ema esubi ejetomu na enam suma Grico ana se enyenema hoɔden kan ya kase ati sa no akofo ha ba ne so no afi ɔmo cha ase no mo dwira ase nyina se de be ya mfo obi ko ti jekura no a entumi enkofa owe media entumi emfa mma ati wode balatiti fo nso so wɔn nso so de ensem bi batu gya se enche kura empo sentrafo ne bisa na ɔmo chiemu se wo be kaje ti a ene ayo we ne de ama ɔmo se kromu ni nyina no ekuta na so ahodo e wo ho nyina kuta mita ba ko pe eno nso so o ma ye nsisi a enche bia obetin dia mu ne mu no ekwagina kuro afan mienu management na afi wana aka je before na aka no omo na akoye ntwensan ama sa adwe na mu o sa de tuja se e ka bebele man ko a da ka je so se ene o mi afri wolum a ohini boaboa no na fabra wate adwuma no ano waye no nyame hira papa na wo banso aya everepo no fabula newsroom ni emieso ate mati ohini kosoro tawachi
Yenu abema kwa mredu enu kotwa mfoni wo bre na asante mantem so afo. Yera Simon osemensa ekom wai bi. Abusianfa kase ni sina yen sorry ma semum penny pako furi ene na pamfa metena se na fei ensum Ghana mai ensum wiase ensum asante mai na madwen che kakra mo de baye yen mobo so tew na yen sorry keke kasoa odi bi bae odi from American Town Kenke House wono mo no a wose eki hawa beba hawa de oda so ate wodeda yen to aso ne yen kwanim keke kro na wasa de bi bae bibi kasoa wono so American Town hono ma Kenke House wono mo a wose eki hawa nie hawa kumsi ne de ne odi ayemu ya de bia hawa beba yi Francis Kasoa Datus one so odibi ebai Amisco Spelele Kasoa honorable hawa kumsi nkro no anu wo kire se won to aso Paulus Kasoa one so Kenke House ono mo honorable hawa kumsi eno no so wo kamfo no teacher constitution wi amuase o se womu a womu vote mama mpeni na do danko akufa ne Dr. Alhaji Mahmoud Bami omba mu yu obie no ma na ba mu obu we teacher constitution ne dia wode abafri womu ase no etonam varsity wose wode free etonam varsity de free e de sangali sungali baby a wo free no sundiai sanguli yo songuli o se sanguli etonam yedase ono so na bosom okuje to black ansem na woka no e na obeka bie shama ba edina benya ono so verily wode ne dia ba Steven Boateng o say good evening no na wode ne nsem na to so sa wasa ekropon no butu Christopher Kaswa yedase wate nyame onhyira mo ena Crispo Fufu keke Kaswa krona saso di bi bai ena we di obetonton credit you Master Planner Junior Kentampo wono so wodi bi eba ebusia yemfa monsi yemfa and Anas Fufu ene se John Bususu nom munyina yeda mase yeda mase yedi musio na asemo aba ne se na asemo aba ene ya bo ama wade no megyae sante mai muntie meja wade no ene ema ya ba mesufie ha no e mai wa mi ano me so ma abrewa nko twekora na ise wono sante mai ene ya bo ama wade no maka na fidie so ono ba akoso so mo na twekora me se wonfa meja wade no wo ba no ma wode na ba wade a maso no mu me se me hwe no mutumo we mo manoma da bi me dia uze me bai me penasem ni suku fees nyina bi tia wa so ato na basakomu na no de abasakomu ni ye fase do na magazine minchia bra kwadwo korea no oba pasa ntoa ena fei Exodus 14:14 mada ko a na no de waduane e fili boama ono de apesie ni bae no ye maame no apesie no ayo tie dana se papa ya mishra no pa Exodus 14:14 your friends Exodus 14:14 munye kom na nyame be ko ama mo ne oba pada ko a ene wan pesie no susu de ye kom e ma ne kom aye Eusia yeri wasi ye sole ama 19 fosio be ma na pamfo wom de asem pedi pa ye no sofo kwabena ne ho ye broken heart yo koso so ma koso so mo aso na sofo pre ko so hwe wo se ene wonnam chance bia woni mu ya so se utiwe nti abawe wo pew sofo eno wo chemu pa no wo chemu ni nyina mfa so still emu yogurt nyina wato emu broken heart a chi sofo pop na no o de da ho malaria no wo nyame behwe no ohini ni amakrancha da so of mami premier ni me ne na ya bo amalibia boga. This is 93.1 FM.